Mmɔbibia akɔ aba anɔpa yi. Na abusuafoɔ, nkra yɛn nsa aka kyerɛ sɛ yɛ state security wɔn akɔ ɛyɛ wɔbaa ne din de Nana Agrada, ɔkɔnfoba a wɔtrend, ɔkɔnfoba a ɔyɛ show girl, ɔkɔnfoba a wɔhyɛ ɛyɛ designer a ebiem nso yɛato ne din Donzi Ngabana, ɔkɔnfo trends. Ɔno ɛna tɛ sɛ ne de yɛakɔ n'aso ɛyɛ akɔ fa ɛyɛ ne paa kyɛ sɛ yɛde no akɔsua ɛyɛ apolisifoɔ akakye. Na ne nyinaa gyina ɛyɛ nnwuma apolisifoɔ ne securityfoɔ de ato wɔn ani so sɛ ɛyɛ akɔnfoɔ a anaa malamfoɔ a nansa ntɛm no wɔn ɛtetete TV stations ahodoɔ na wɔn incite ɛyɛ aniberɛ wɔ nipa mu, na kyɛ sɛ wɔn de ɛyɛ sika a wɔn bɛdɔbo sika gari ne ho nsusuanso bebree, na kyɛ sɛ wɔn de wi amanfoɔ adwen, ɛma amanfoɔ sika, na kyɛ sɛ wɔn ɛfa kwan ti bɔne so ɛde ɛgye efiri wɔn nsam. Na ɛno ɛna wɔn hwɛ a ne kyɛ sɛ case ɛbɛtɔ odwa nansa ntɛm a ɛyɛ Kasoa mmɛmua mmienu ɛkɔfa ɛyɛ akwadaa 10-year-old Ishmael Mensa Abdallah eku ne yayayaya sɛ ne nua ne sɛ wɔn ehu advert wɔ TV so, ɔkɔnfoɔ bi ɛɛka sɛ wɔn tumi ɛde ɛyɛ nipa ba saa a wɔn bɛtumi anya sika ntɛmpa so, wɔn bɛtumi agye wɔn ani akyɛ ɛwɔ mu. A kyɛ sɛ no ɛne nsɛm a nkwadaa no ɛde to dwa ɛwɔ polisifoɔ akakye, na ɛno na anam so ama ɛyɛ edwumadie yi wɔn ahyɛ ase a wɔn ekyinkyin TV stations ahodoɔ a wɔn ɛma kwan ɛma kyɛ sɛ akɔnfoɔ yi ne malamfoɔ yi ɛbɛyɛ such advert wɔ hɔ a wɔn ɛtotototo TV stations no. According to NCA no, wɔn ɛrevoke ɛyɛ Nana Agrada ne TV no, Tender TV authorization no, ɛyɛ 24th March 2020. Na ɛno na eduadua mu ma wɔn sa ɛsoma letter of directives ɛde ɛma Ice One TV. Ɛno nso ɛyɛ kɔnfoba Agrada deɛ adeɛ a kyɛ sɛ ne nua no wɔn ɛreka kyerɛ wɔn sɛ wɔn adwumadie no wɔn mfa mmerɛ wie ba. Ne nua no wɔn ɛde asoɔden ɛna ɛso mu kyɛ sɛ wɔn ntie kora mfa anyɛ adwuma kora ansa mfa nka ho. Na no na nam so ɛma kyɛ sɛ wɔn aclose down ne TV channels no deɛ mebɔɔ so no, Tender TV ɛne ebiem so no Ice One TV a ɛnɛ ɛnyɛ adwuma ebiem. Na nsɛm no emu no, amanfoɔ kyerɛ a wɔn hwɛ mu hwɛ mu hwɛ mu na kyɛ sɛ ɛyɛ kɔnfoba Nana Agrada deɛ nti a wɔwɔ akokoduro ɛba abɔnten kasa yɛ money doubling ho adwuma sa yɛ sika gari ɛno no TV so no wɔ ka deɛ obiara nyɛ ne so, obiara ntumi nyɛ ne hwee no. Na kyɛ sɛ ɛyɛ ne payroll so no, na kyɛ sɛ apolisifoɔ bi edi wɔ mu a wɔtua wɔn ka a, ɛno ɛna ma no impunity a kyɛ sɛ wɔtumi ɛyɛ bibi a obiara ntumi ɛntea no anaasɛ obiara ntumi nsi ne kwan mfi ɛho. Na ebusuafoɔ, deɛ abɛduru ani na kyerɛ sɛ amanfoɔ ahyɛ ase bɔ ose sɛ a afei na ehu sɛ aban a ɔte so ɔyɛ adwuma. Afei na ehu sɛ nnɛ mmara wɔ ɔman yi mu, mmara no yɛde yɛ adwuma, esan sɛ amanfoɔ dodoɔ no kora mpo na nkoa ɛnka ne tam a atwa mu wɔn aba abɔnten abɛmake all sorts of complaints ɛde afa ɛyɛ wɔ baa yi ho sɛ kwan bi so no wafa ɛde agye wɔn sika ɛde efiri wɔn so, wɔadu pi wɔn a wɔn yɛ ho hwee a ɛnyɛ yie. Kyɛ sɛ wɔn kɔ kora so wɔn nsa akɔtwe wɔn nso a no ama ne bodyguards boboro ebi mu, na ebi mu nso epiepie wɔn ti kɔ so wɔn nsa wɔn akyi nkɔ baabi a wɔn fi ban. Na kyɛ sɛ ebi mu kora mpo deɛ, yɛsan de wɔn kɔto mu kora mpo ɛwɔ ɛyɛ soto mu wɔ n'aso ɛyɛ hɔ. Nti na akɔyɛ sɛ deɛ apolisifoɔ mu hɔ deɛ, ɛba ne sɛ wokɔka wɔn asɛm akyerɛ wɔn paa sɛ wɔkɔnfo baa wei na ɔno yɛ nya asɛm koraa, na akyerɛ sɛ deɛ wakɔka mframa asɛm ɛna akyerɛ wɔn, wɔn nte hwee, ɛnfɔ wɔn ho koraa. Na nti abɛdu saa mpɛpɛnsuo wei no na ma amanfoɔ dodoɔ no ɛrebɔ ose sɛ ee sɛsi adeɛ deɛ mmerɛ yɛ adwuma no. Nti na kyerɛ sɛ ne kwan so a ɛno no. Na ebusuafoɔ, sɛ na nsɛm yi esi fa ɛtie, na kyerɛ sɛ me nua ba ɛyɛ Ekua Broni ɛwɔ ha, yɛbɛdi nkɔmɔ ɛde afa nsɛm no ɛho. Agradaa ɛnɛ yɛakye no, wohu ne sɛn? Ɛyɛ ne kwan so ano no? Megye di sɛ policefoɔ no ayɛ adeɛ paa, because saa ɛyɛ kɔnfoɔ a ɔmo pie ne ndɛ ɔde sika sɛ fa wo sika bra wɔ. Aberanteɛ bi baeɛ ɛwɔ Agrada ne stories mu abra wɔn sɛ yɛsɛ edua kɛseɛ tɔ a na ɛyɛ fɛn ne sɛ leaves no ɛpete abra abra Agrada ɛne ɔbɔfoɔ ne ho nsɛm sɛ mo pie mu. Ana aberanteɛ bi pie mu ɔbɛka n'asɛm a n'asɛm a ɔde bɛto dwa ne sɛ ɛyɛ Agrada ne sika gari ɛyɛ odi yɛ yi, ɔkɔɔ no Agrada hɔ ɛde 1,000 Ghana cedis ɛkɔma Agrada sɛ sɛ mede 1,000, ɔno ana Agrada no na ɛde to dwa sɛ ɔde 1,000 Ghana cedis ba a, ɛno bɛboa no wanya sika gari, ɔbɛyɛ ne double ama wo anaasɛ more. Sɛ 1,000 bɛgye 2,000. Nti ɔno po de ɛyɛ sɛ ɔno de ɔbɛyɛ ne more ama no aboro so koraa ma aberanteɛ no sika ni biri. Nti na agya ɔno nso aboaboa ne ho abɔ mmɔden na odu hɔ kora na amanfoɔ kora asala yɛ ɔmo anim ne ayɛ sere mbɛsɛ obiara nka hwee akyerɛ. Nti ɔno nso deɛ ɔde vim ɔka sɛ obiara ne ne haw ebia na obi yare, nti na ɔno ɔmo te hɔ ana ɔde vim ewura hɔ, owura hɔ a Ɔde ne 1,000 Ghana cedis ɛma Agrada. Nka ɔno deɛ, ɔtwɛn sɛ ebia na bibi ni a wokɔ fie a, fa nsuo wei sɛ dware, fa wei sɛ dware yi bi na ɔno na ɔtwɛn sɛ ɔbɛgye na nka ɔkɔ a na nka wakɔ akɔyɛ. Ɔde hɔ, Agrada sɛ wo sika yi deɛ, agye sɛ wosan so kɔ fie na akɔ boa ho na ɔde 15,000 Ghana cedis ɛbɛ na ɔno ɔwɔ bi a akɔ ɔde 1,000 Ghana cedis aba. Yɛ sɛ sika no agye wo sa akɔfɛ wokɔfɛ bi ka ho a wode bɛgye sika duro. Sɛ ɔno ankasa hwee ni wɔ saa ne ɔhɔ na aberante no bu fu yɛ, ɛna ɔsɛ sɛ saa adeɛ ne na 1,000 Ghana cedis wɔn fa ama no na ɔno kɔ a wakɔ akɔbɔ no, na sɛ ɛna agorɔ dada hu sɛ nyɛ adeɛ a aberante no kɔ ɔde bɛba. Nti n'agya ɔfrɛ ne bouncers ne ba na bouncers ne bo no wɔahwɛ o, mímí de mi sika aba abɛbrɛ ɔsɛ ebi a yɛsɛ ma mi na wo na akyerɛ mi sɛ mefa sika sɛ mbra ade na wanka sɛ ebi a 25,000 na mefa mbra, mefa mbra na wanyɛ ne sa na wa wa wadupi no. Wonim sɛ woyɛ ne nketenkete a na wabɛnya ne ntam, nti wayɛ ne nkete na nipa no de aba awie na afei wasan so afrɛ wo nkɔafo sɛ ɔmo mboro no. Ɔmo de kɔ police station na ɛyɛ Sowutuom Police Station, na asɛm a police foɔ de ka kyerɛ ɔmo sɛ mo ɔmo forget na Agrada asɛm mpo deɛ, aba aba aba, ɔmo ntumi nya ho hwee, nti ɔmo forget no, ɔmo ngya ɔmo sika no na ɔmo nkɔfi. Na yɛ sɛ polisifoɔ no wɔayɛ dɛ wɔatu ɔmo sɛnɛ na nkɔfo no esusu no, na yɛ sɛ yɛmpa. Ɛna ɔno Agrada naa nso wo ne obi bɛko a nso ɔbɔfoɔ wɔn nso wakɔmete wɔn wa wɔyi ho ano. Ɔno nso bɛtena a ɛyɛ ne TV station so, ɔkyɛ sɛ wɔn onim nea wayɛ, nti no ɛyɛ ɔno deɛ, polisifoɔ ɛyɛ Sowutuom polisifoɔ no, ɔmo wɔ ne kotokom. Na yɛ sɛ ɔkyerɛ mu a, sɛnɛ na amanfoɔ ɛkasa no, ɛyɛ ampa wɔatu ɔmo na ɔmo wɔ wo kotokom. Ɛna sɛ ɛyɛ sunsum adeɛ nti no, sɛ amanfoɔ pɛ sɛ ɔmo ne sunsum adeɛ deal a, ɛnyɛ police station ade. Ɛne sɛ sɛ na police station fo ayɛ de asoa wɔn sɛ minim sɛ ɔdeɛ ɔdu hɔ no, ɔbɛbɔ ne nsɛm mmiɛnsa na wayɛ la. Ɛna yɛ hwɛ, ɔmbɔ ne nsɛm mmiɛnsa na ɔyɛ la, ne ho sɛ yes, wɔdi eduru ampa. Ah, wɔdi eduru ampa. Na amanfoɔ susu sɛ Ghana ha yɛyɛ yɛyɛ ayɛ hwɛ han dodo. Agrada, ɛyɛ open secret, obi anim sɛ adwuma a wɔredi no, wɔde twi amanfoɔ di. Wɔn ara tumi pee mu ka ɛ aka ato abɔnten sɛ ɛyɛ nkwaseafoɔ, niberefoɔ ɛna wɔn bɛpɛgye wɔn sika, wɔn adwumaden sika ɛde abrɛ ne sɛ wɔn nane no anaasɛ wɔn dɔbɔ no ɛde ma no. Nti adeɛ no, wɔn aka, wɔn atumi tena sika sɛ ɔno kɔ abosom a ɔno yɛ adwuma andadam kɔ, ɔnye wɔn nni, ɛyɛ contract na ɔno abonsom no akɔ. Nti everything from the beginning indicated sɛ ɔyɛ into fraudulent activities anaasɛ maybe n'edwumadie no, ɔde yɛsɛ eniteɛ, ɔde eniteɛ ɛna ɛyɛ ɛde anya biribi efiri. Nti sɛ efi hɔ na yɛnim all this one na amanfoɔ ahyɛ ase complain, complain, na all this one yɛntumi anyɛ hwee amfa wɔn adan. Nti na Kasoa incident no esi yɛ, yɛka sɛ TV foɔ ɛso TV malam si bi na direct nkɔla no ma wɔn kɔ di sɛ ewu no. Nti na kyerɛ sɛ ɛnu nti na afei de yɛkɔ akɔkye Agrada ade na for all this while yɛ ankye no. Wɔn sɛ yɛsɛ asɛm na ɛde asɛm ɛba sɛ wate sɛ asɛm a ade wei a wayɛ yi, wayɛ akyɛ ama amanfoɔ acomplain. Nkyerɛkyerɛmu a ɛba pii yɛ sɛ wɔn de asɛm no akɔ ɛyɛ Sowutuom Police Station dada akɔ complain, na yɛ sɛ nye nipa baako, nsɛm no egu hɔ pii. Ɛnso sɛ wɔn nya hwee ade yɛ asɛ ɔno kae no, watɔ wɔn. Nti wo nipa no a ɔno ayɛ ɛna asɛm so deɛ esi wɔ Sowutuom a, wontumi mfɛ mfiri a ɛnkɔ nim a ɛnkɔ nkɔ report. Sowutuom na esi yɛ, nti Sowutuom na bɛ report asɛm no wɔ sɛna ade ne lɔ mmerɛ mu saa na ɛte. Wontumi nfa ɛyɛ Sowutuom asɛm ɛmba Lapaz sɛ wabɛ report, ɔmo ngye saa asɛm. Ɔmo bɛka sɛ Sowutuom ɛwɔ ɛhɛn, ɔmo wɔ police, nti fa kɔ hɔ nom sɛ wate ase. Nti ɔmo nso hu yɛ no, Sowutuom Police Station ɔmo bɛkɔ. Na Sowutuom Police Station a ɛyɛ polisifoɔ no ɔmo take asɛm no serious na ɔmo akɔ akɔkye Agrada no, ɔmo nso na yɛ atɔ ɔmo, ɔmo nso na ɔmo nye sika firi Agrada. Nti wonim sɛ corrupt nature wɔ ɔman mu so deɛ dɔɔso. Esi dɛ na ɔno ɛkɔkye Agrada, ɔkɔkye ne sɛsi a ɛnɛ Bɛyɛ sɛ nsɛm ɛɛ pii. Na ne sika abɔ no sɛ wate ase. Ɛno nti nti akɔ sɛ nsɛm ɛna ɛde nsɛm ba. Nti ɛnyɛ kasa ɔmo sɛ kasa case ne kura mpo no, nkɔfo yɛku nkɔfo pii, amanfo kunkum amanfoɔ dodoɔ na fo sikedo no wewewe ba. Ɛnyɛ sɛ nkɔlaa no bɛka sɛ ɛyɛ TV TV so na so ɔmo no hu saa de wei a advert no. Anka obiara adwene nye dɛ ɛmma so saa. Anka abɛsi ɛndɛ, anka bɔ sɛ na television stations ɔmo gu so ɛyɛ dɛm ɛyɛ bibi saa sɛ wate ase. Nti nkɔlaa ne de asɛm ne baayɛ ansa na amanfoɔ ba bɛtwe mu adwene ato so saa. Aa, sɛ saa deɛ ne nɛ kyɛ sɛ ɛyɛ sika gari ɛne akɔmfoɔ na ɔmo ba ɔmo bɛyɛ ɔmo charms ne wɔ TV so no, sɛ ɔmo ma amanfoɔ ani ɛbere sika na instead of sɛ amanfoɔ ani bɛbere adwumadeɛ ne mu, adwumaden ne mu no, sika mo na ɔmo ani bere ne deɛ ne ne sɛ saa deɛ ɛsɛ sɛ ɔmo close down. Nyɛ nkɔlaa na nkɛ saa sɛ mo nyinaa mpie. Mpiepie na ebusuafoɔ, ɛyɛ deɛ ɛbɛtɔ dwa nie. Nti sɛ ɛyɛ ne ntɛn aba sɛ yɛakye no nko adeɛ ne yɛdeɛ ne ɛbɛdi akyire sɛ ekyi a yɛakye no, ɛyɛ 9 days wonder anaasɛ ɛyɛ akɔyɛ adeɛ a mmara. Ɛbɛkyekye no sɛ ɛfɔ buo bi a ɛwɔ mu biara, sɛ bɔne bi a wadi bi a ɛho ɛsɛ sɛ ɔnya ho asotweɛ, ɛbɛba mu saa ma kyerɛ sɛ Ghana ha yɛhu bi no, yɛde ani bɛdi akyire ahwɛ sɛ saa adeɛ no ebi bɛba so anaasɛ wɔn bɛgyaa no saa tra kaba. Deɛ ɛbɛkɔsi biara no, Ghana wey we dey, biribiara kɔ so ɛyɛ den a yɛbɛte bi ne nti yɛte yɛ aso a, na yɛn nso yɛsi nkonnwa ɛɛfrɛ abɔ amaneɛ. Nti bɔ mmɔden a na subscribe sɛ wo subscribe to Tuma GH a, na ebiem nso no, share video yi on all the social media platforms. Follow Tuma GH wɔ Instagram, Twitter so at TumaGH_, Facebook ɛyɛ Tuma GH. Mosomfoɔ Nana Ama Owusu a ɛne mene Akua Broni ɛne di nkɔmmɔ. Nyame yɛ adom a, yɛbɛde ahyia bio.